Dominic yɛ in charge of election research wɔ ɛyɛ Adwoso constituency. Dominic, menim sɛ ɛba no electoral commission wɔn nhyehyɛeɛ electoral process wonim mu yie paa. Sure. Ɛna menim sɛ yɛka democracy so a wote aseɛ. Paa. For how long ɛna wa hold the position as uh, officer in charge of research and um, election. Okay, thanks. Me da ase na mekyia w'atiefoɔ. Me startee ɛhɔ the position in October 2020. That time na me active. So substantively last year, I was officially appointed as the elections and research officer for Ejisu constituency. Good. Na mepakyɛw eh, from 92 till date, what follow elections ayɛ wɔ Ghana nyinaa? Mepakyɛw ma follow paa. Mepakyɛw abatoɔ no yɛhyɛ aseɛ tam bɛn? Okay, meda ase. Electoral Commission aba aba biara ɛtum Ghana biara no, ɛsate nɔnson. Nɔnson na ɛsate na follow nyinaa nɔnson. Before ebi nso yɛ ɔmo deɛ after 10, but the earliest time na menim sɛ yɛasate abatoɔ ɛyɛ 7 a.m. Depending on the organization a ɛto n'aba ɛna ɔbɛdi ɔbɛ decide time a ɔde to n'aba, but the earliest time a menim ɛyɛ 7 a.m. Na ade na ɛdwo so tu wɔn deɛ 2 a.m. Yes, meda ase. Asɛm yi meyɛ sɛ menka ho asɛm bi, but wobisa yi deɛ mɛka ho asɛm, but menkɔ into details because asa me n'asɛm ne wo kasa nyinaa case no ɛda so wɔ court. Evans, wɔn a wɔn ka sɛ ɛdwo so yɛanto aba no, ebi so do another bit wɔn nso yɛto aba ahomakye. Ɛna I remember sɛ time a wɔn di kan de issue no kɔɔ court no, court kyerɛ sɛ yɛnkɔ arbitration committee a party n'ankasa sɛ yɛ to resolve such issues no. Wɔn de video bi baeɛ a na nkurɔfoɔ gyinagyina mu a wɔn kasakasa. I remember sɛ committee no bisaa wɔn sɛ, do they know anyone a ogyina video no mu sɛ ofiri Adwo so? Wɔn a na wɔn hɔ nyinaa ɛsi wɔn nim obiara. Ɛyɛ Adwo so former second vice chairman MTK, the former research and relations officer, mpanyinfoɔ bebree, commission executives bebree ɛne party members a nkɔ nyinaa, obiara so nim obi a ɛwɔ mu a ɔyɛ saa. In one breath, wɔn se ɛsɛ sɛ yɛanto aba koraa. Wodu baabi nso so a wɔn se yɛto aba ahomakye. Na wɔn nim sɛ video no wɔnyɛ bi ahyɛ deɛ a video no obi na egyina na ɔrema commentary, ɔse hwɛ sɛ yɛto aba ahomakye. Nipa ne kasa no, ɔse hwɛ sɛ yɛto aba ahomakye, but for yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ Ghana ha yɛnto aba ahomakye. Sɛdeɛ bi ka kan, the earliest time a yɛato aba ɛyɛ 7 a.m. Nti wobɛgyina hɔ ka sɛ ɔto aba ahomakye, menim aba nipa a ɔte hɔ no sɛ yɛto no na ogyina hɔ bi ɛna ohun sɛ ɛde so yɛto aba ahomakye deɛ a. Nti Ivan sɛ so deɛ deɛ menim ne sɛ modality a yɛde baeɛ no, yɛka kyerɛ mu nyinaa sɛ yɛbɛstart abatoɔ no anɔpa 7 a.m. na yɛwie 10 a.m. because it was a Saturday. Ɛna obiara nso edi sɛdeɛ ɛsɛ wɔn naa. Nti Ivan, deɛ menim wɔ de so abatoɔ no ho no. Alright, mɛda ase for this clarification. Sɛ woka sɛ asɛm no wɔ court, nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ mu bebree sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnkɔ circumvent the court of justice. Nti bɛsi ha sei na yɛahwɛ deɛ court bɛka. Mɛda ase, Dominic. Evans nso meda ase. Na mmom ka kyerɛ ɔdɛɛfoɔ sɛ ɔnkɔpɛ nsuo bi nni na abanyasoɔ awie dada. Why? Wate. Alright, nti Dominic ne ɛne ne kasaeɛ no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ mu bebree ɛsiane sɛ ɛsɛ asɛm no wɔ court. Nti yɛbɛgyae na court ayɛ n'adwuma. Deɛ court bɛka no, ɛno ɛna yɛn nyinaa yɛde bɛyɛ adwuma. Nti ɛm sɛ ɛno nso so ho asɛm no no, ɛno no. Ɛno nso wɔ hɔ.